So otumi wie ne Nyame yɛ ado akyena ma akyena, ɛno bɛma na apa ha na ma relegation no ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛkeka akɔ. Papa, last game, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne Aduana Stars, papa, ɛyɛ big game. Ɛne yɛ nyina yɛnim deɛ asisi wɔ Kɔtɔkɔ sɛ Aduana ɛyɛ team a ɔwɔ form a nka ne team ne yɛ a, papa, sɛ nkɔwura Kumase nkɔkɔyɛ biribi anka ɛnyɛ me nwanwa, but woyɛ nneɛma a asisi wɔ Kɔtɔkɔ, yɛ pam coach, yɛde new coach ɛba, afei na ɔba bɛhwɛ players no ne first level, ohun players kɔ ɔde wɔn bɛbɔ. But Aduana performance ɛwɔ wei ɛte sɛn? Ne last five matches ɛwɔ wei, draw baako pɛ na win baako na wanya against Nations FC. Ɛna ɔne Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ Kumase, five matches, Kɔtɔkɔ awe ne three, ama draw two. And Kɔtɔkɔ last two meetings ɔne Aduana abɔ ɛwɔ Dɔm fie ne nyinaa, wɔhyɛ Aduana Stars. Nti ɛyɛ game a ɛɛden de ma Aduana Stars, and Kɔtɔkɔ ɛwɔ upper hand ahead of Aduana. Ɛnfa wɔn ne nea asi Karim Zito ɛbaayɛ no, wɔnya time kakra. Monday na ɔbaayɛ, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ɔde boys na yɛ training wɔn ho. Boys na ɔmo wɔn bɛtumi abɔ na ɔmo wɔn bɛtumi abɔ, baba. Enti no, Nyame adom, akyena Aduana Stars, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Aduana ɛpick point, ɛbɛyɛ me wɔn a. Yes, because Karim Zito ɛba no, yɛka kyerɛ no sɛ ɔmbɛgye league. A win for Kotoko. A win for Kɔtɔkɔ. A win for Kɔtɔkɔ. Nti no Aduana bɛ try bia sɛ at least obetumi anya point, but nneɛma a ɛwɔ game ni mu no, Kɔtɔkɔ nneɛma a esisi, players no proper play, yɛn nyinaa yɛnim team. The moment wɔn bɛhu new coach bia no, player bia wɔ kwan ɔfa so ɛbɔ no bɔ deɛ ɛbɛ select na ama no akɔ akɔbɔ bia, energy level no wɔ soro. And obi a onya bi mbɔ, yɛde ne bɔ a, ɔpagya ne performance mu. Obi a ɔbɔ bi, yɛde ne start a, ɔpagya mu. Nti kyerɛ bɛyɛ den ɛde ama Aduana Stars. Kɔtɔkɔ ebetumi awi ne game no, papa. Kɔtɔkɔ betumi awi ne. 0247989989, 0247989989, 0543989989 nso bɛtumi ajoin ne show no na odo submission nso abrɛ yɛn. 0543989989, 0247989989. Hello, din ne baabi akasa fi? Yɛni nkɔmmɔ, Sam. Aw, ayi, Madrid ne City no, Man U no, Barca no, I 1 against Madrid. Sɛ ɛbɛyɛ sɛn? About 3-1. Against Madrid. Mpakyɛn. Okay, mate, yɛda ase pii, yɛda ase. Hello, din ne baabi akasa fi? Mr. Clef. Ben, Ben. Mr. Clef, good morning. Good morning, me nua Ben. Bra, yɛ ni nkɔmmɔ yi. Mr. Clef, ma me tell na me mmɔ ma aba so. Mr. Clef, bi anana H-Lab ne Elder James Clet. Senior man ɔkra, JJ Night. Alhaji la asɛm yanka ne Rasta Ndimula no mu bi a menkyia ɔmo anapa yi. Mr. Clef, ɔkyena ɛyɛ yɛ Nana Dagoma hene yere ayie ɛwɔ Sumia ha. Maame ma Nana Dagoma hene ɛne abusuafoɔ nyinaa yɛ akɔ ɛkyina na ɛbɛkɔ do ɛwɔ abetifi hɔ a, na mmea me nua Deko ɔso na awareɛ ɛne Abu boy boy ɔso ɔmo ware kyena na mehyira ɔmo awareɛ no so. Mr. Clef, ma menkyia bɔfo supporters no na sɛdeɛ wosi ka no, nokura ne Nyame anim bɔɔ na ɛkɔbɔ no kyerɛ ne ɛden. I'm telling you, the players nso determine a ɛbɛfa point aba. Mpatɛ wate deɛ mekyɛw no? Mate aseɛ paa. Mɛsɛ sɛ players no ɔmo determine sɛ ɔmo kɔfa biribi aba na mesrɛ sɛ yɛkyɛ goal a, ɔmo ma goal no nyina sɛ baako a wontumi nsa bɔ ho ban. Papa, adeɛ a ɛha yɛ no, yɛhyɛ goal a, yɛntumi mbɔ goal no ho ban na team na bɛto dan mi. Wode last week hwɛ time a ɔmo de tee yɛ kan. Wode time a ɔmo de tee ka no, time aso awie, wakyɛ first half a defend ana time aso awie na ɔmo ate ka mɛwa wonya sa 3 points na bɛyɛ biribi ama wo. Mr. Clef, yɛ deɛ anim sɛ yɛmpirim, but players no, yɛtena ɔmo mu determine sɛ supporters yɛ yɛ gidi a ɔmo mu ade bi ɛsɛ yɛ deɛ yɛnkɔ second division no, ɔmo nso ɔmo nfa saa zim no mbɔ bɔɔl no mma yɛ. Yɛta ɔmo akyi wɔ biribiara mu ti mɛsrɛ yɛ players sɛ ɔmo nyere ɔmo mma yɛ, ɔmo nyere ɔmo na ɔmo ku ɔmo mma yɛ. Mate, Ben. Na menkyerɛ Nana ekyir a na Yɛda meka ase. kyerɛ Nyankopɔn nkɔ so a na ɔnyɛ ne kɛse. Ami, Ben. Hello, din ne baabi akasa fi? Oh, dim mama de ɛyɛ okay. Ozu betumi ajoin yɛn. Na it's so unfortunate. Momfa nkyɛ yɛn sɛ o try wɔ other line no so na ayɛ saa fa kyɛ me paa. Hello, din ne baabi akasa fi. Ɔpani agye ma yɛnni nkɔmmɔ wɔ so mpa so ɔpani. Yɛda Nyame ase sɛ manya akwanya yi. Sɛsei deɛ Karim Zito yɛhwehwɛ firi ne nkyɛn ayɛ adeɛ baako. Na obetumi ayɛ nso agye sɛ mpaebɔ ba mu. Nti sɛ yɛma mehwɛ deɛ ɛna fam saa. Ɛnyɛ adeɛ a obetumi afa no fo. Yɛde mpaebɔ bɛtaa n'akyi. Ne players no nso sɛ agorɔ bi na na wɔn bɔ ogum a, ɛkyena wɔn mmiɛnhu sɛ na ogum na ɛha wɔn ma bi a wɔn ntumi mpagya wɔn ahoɔden anaa wɔn bɔɔl bɔ. Na yɛwie nso bɔfo, baabi a wɔn aduru biara Nyankopɔn nyegye wɔn taataa. Na league no nea aka no wɔn mfa nkunimdie mmra fie na ɛgya anyɛ yie koraa a yɛhu sɛ wɔn amfa wiɛ ne kɔ ɛyi division 2 papa mdaase me ne Nyame nyɛ adwuma. Okay. Meda ase ɔpani ɛne nea a wo nso wode ɛbaeɛ. Um, wode kɔ so na try. Fa kyɛ me kɔ so na try. Hello, din ne baabi akasa fi. Ɔpatwa wobɛtumi aforo Honorable Baba Tiger aka Maria Maria anaa Baba Alhaji Alaska Junction. Honorable Baba Tiger, RTU fan baako pɛ, yɛnni nkɔmmɔ. Sini ama nyabotere ma mbo aba so. Siw si yɛ odwuma deɛ sɛ mea meka ka nsɛntwerɛ adwuma no Ketu so ɔka wako na ɔna kɔ na obi ampere. Nyame hyira wo. Mankyɛ mata ɛne sisafoɔ no ɔmo nyɛ kyerɛ akyɛ mo saa ne wɔn nyinaa ɛne mma na na sisa mo nyinaa nkɔm ɛne mma maame na ɔtɔn kyerɛ wɔ ane hɔ but deɛ wɔm sɛ ɔhyɛ na ɔyɛ sini ne ma jam na na ahosuo yini sini deɛ wɔm sɛ anakoro yɛ baako nde woyɛ bɛsɛ fa yɛn bɔ mpa yi match no nyɛ yi saa but mo ɔgye bɛ ba se woyi bɛba paa deɛ bɛsɛ yɛ na ɛbɛhyɛ but mesrɛ Allah sɛ Kalala nyinaa sɛ baabi a agya no nye ɔmo nka nye ɔmo ho nyɛ sɛ ɔmo bɛma yɛ ataafo anyɛ but mo gyidie ba de ate yie yɛ akɔfa aka sɛ yɛ bɔbɔ playoff nti playoff no obiara nka ate mpaebɔ deɛ ɛbɛyɛ atɛkyerɛ sɛ de tɛtuma 11 wonders no a yɛbɛtuma ama ɔmo so down wode ase wo nyame adwuma. Hello, din ne baabi akasa fi. Bra. Bra bɛn. Wode mesrɛ meyɛ fi Meka kyerɛ Bɔfo supporters sɛ yɛn nua Kwasi Pɔn na ayeforɔ no yɛ nnɛ. Very unfortunate. Nti Kwasi Pɔn awareɛ no eh, line wei ne ha yɛn paa line ne ha yɛn eh, line ne ha yɛn but hello din ne baabi akasa fi. Hello. Ojo bɛ ma brojom. Ojo bɛ ma sɛ brojom bɔkɔ deɛ. Brojom bɔkɔ yɛ bie ne ku hɔ a yɛ tie o.